say Tutu, Otumfuor, yeah, my batnasio. I nane, Martin call, I nane, Otumfuor say Tutu, Otumfuor, yeah, Martin call. Ya kan ho asem ne maame owo no ye fe na fie kopi ode hye fie kopi bra wo no na maame nya ni sante hema enti ni wode na fie kopi odi hema no ena akonwadin beye na fie kopi se wampem to so mbienu ne papa so wo no so be no brehia hene na boache dankwa na wofo edne to be makokudua ana se na kokudua ademan kuma se mewo na wo ho ene se ebra ne maame ewo no no ya abofra ketekete nga no wo fa odi sante hena e fense Otumfuor se ya adwuma prempe to so etutu ni nanko eko adehifie ho eko ma ni nua ba na fie ko monero ena odne nsato ni wo faase ya wa bayi ne mma so emprensa ese ne se me mo aba atenase saa enhirai edi nanimu ha bepem saa mere ebra be makokudu edi mfie na ne wo fa ba ko efense nya hene wo hene ba mensa bonsu ebete no efi ne maame fie ede ne kotena nya ahedie Eda juada eye afia pama hankono de okronkron ne bosum ye toso na no mo adeduonu ne nsia saa dai ena krobe asante kotoko hina yeyi no e wosi usai wo de kira sante man saa da no ye ne besi aba enwa so na aman hene so besu ache ya me esra no Wasante yante kokoso nyame esra no wadi mfie do wo sika dwa so nyame abona ho ban Afia ma han kwa dio kron boso me na
I feel my hand can be a clone, and was me a toss of mine. You look young, Emma, Bema Cocudia, a soul, compose you, afternoon. You saturate, Massaman, Massing him. As I was telling you, I don't think no, I don't say it. Maybe I will go to you. Yes, we'll pass. You have another response at mine. About that part of the home. I'm your head to go to you. We are the swap. Take my son of bread and the state. Father, wife, and my husband. Nananom pani muntie ye bruna me bek madman kumasem. Nananom pani muntie ye so na me bek madman kumasem. Ifriti to adman kuma badie ye nsuwa hini ko. Ifriti to adman kuma badie ye mo hini ko. Obo nyami obo asroni asasi ne bo ahinie. Ahinie ifri nyami ho. Ahinie ifriti te kwa framu nyami obo asroni asasi uranono. Ona bona kwa bakuma basai wasante hene preko Otumfuor se tutu asante mewra no Otumfuor di ntutu akwa premo ano masante mama na mo na se tutu apem so di ahene ma ahene ebe ya ahene o wode na chiri ja Otumfuor poku wale katachie na na poku wale kwa katachi ko mi ade apremu sum no awanko ifri se kro bia asante kotokodie yeni muko Yeni mujani yo, yeni muko, yeni mujani tuk mapembebo. Otumfuor se tu so ko bebi awaba, wasana bebiem. Otumfuor se tu abebiem, kotoko hini se, wa mani sebio. No dia krabo ni etudra edeni. Nanan mahemfoni asante mamuntie Otumfuor se tutu so banu nkoso engumasiani puntio ti asante mamumwano aye nane ya mwabatrasio aye nane na se tutwe otoko hine ya mwabatrasio aye nane ya motrinko aye nane Otumfuor se tutwe Otoko hine ye motinkwa